apameda me ni nyame ntem na wo betimi akume na yakume ya na abekume me hu president bia wa banka na wama osahene ana police penny a declare some odifo bia hyankom be cause of panic na konfo ni de omutimi hyankom cause of panic but the different dem omu hyan be cause of panic I go be that I just have ban we asum bia no ma e be pega che kristoso e wo man mu it is impossible no anya possible ayana still me a disturb senkrofo kase eni kwa se nyamsumfo edo mo ho hye politics mu me a disturb now I am onyankopon ana owuru ba onyame chusu nipa ena edi ni di ahenie asanse a yetiso yi eye nipa madea yen no se ye di asase so mfiti ase ne sana nete ena yeja ena ye na a wo di kan Adam and Eve according to scriptures then our first serpent no a devil and my devil taking over and umpo na still onyankopon sa wo upper hand nti so onyankopon choose family nation individual na so you obedient me nyankopon a o ma wudi devil and in a gang so e was asase so and so Adam and Eve e de ama wo mo but because of covenant between nipa no ni nyame nti tambia no nipa no onshinti nation no onshinti family no onshinti emomunya upper hand e wo devil and in a gang so Jesus can say me Satan na onya nhwie ni moja nwi nti still na devil e wo upper hand ti Jesus can say we are see sudifo na ba me nchen but ontumi me because ni bibia ni me ho say Yesu Christ the anointed one every devil we are see sudifo a na kire say a fact say Adam ni Eve omo hand over e ma devil am now if but time Jesus we hwie ni moja guye e na osan je tumi no every devil nsem then and what the man le chidifo Jesus atwiaka sunsun ye di asem ma obi enhwie moja edipim enwu so obi hwie moja edipim gu a watomra e wonyame ani so moja enkan finda ya jinkwa ba begina ho before judge the court etia konya kesiem devil and in a gang esusuni asem die ashase yem play Jesus ne record stam oba asase so yen hunu efi edem ene nkekaye wo ye divine clean 100% adentina devil ono gang mo pass through nipa na mo strike and so now die onye boneda mo bi nka moje dipim ngu e wate asefo asase so because devil ono gang I want to pay price because of the amuye yenenti the Son of God compensation be na pay because devil we differ where near judge out here kunyamo eka now and Christ the anointed one eka say now asase ababedi unsem devil tumi a wogi free Adam ne Hawa nsem a wanya upper hand e wo planet earth so no eni nipa titi mo so no fama me because eno ena me gidi I am pata ma me ho ena judge against me e catch the devil say or hand this side over now the great judge because we differ enti time Jesus sorry ye no so when Jesus resurrected o declare words bi o se odo osoro ni asase tumi asama me no bibi obegimedi no and obedi wiase so wiase ntimi nni so so obedi devil so devil ntimi nni so you would which say now this demonstrate time Jesus enya nwuya no e no frɛ devil wiase mu sudifo but Jesus who sorry ye no one frɛ devil sabie but o say odo osoro ni asase tumi ama me na me de amamo enti Christ nti
yɛwɔ upper hand yɛasan gye yɛtumi back We ama have been yɛn restored through Christ the anointed one. Nti sɛnea Anointed one. beginning no na Adam ɛna nam mu nneɛma Adam na no ɔyɛ world president a ɔtoto nneɛma no say we born again believers. so just like Yɛn na wɔsi ewuru asase wei sei. just Nti yɛn na wɔsi choose leaders ɛma asase yi. Now scripture ne sesɛn ɔse monto ma aba but ɛyɛ onyame ɛna ɔbɛchoose deɛ ɔbɛdi nkunim. Sɛ yɛ onyame na ɔbɛkyerɛ deɛ ɔbɛdi nkunim deɛ a ɛne onyame bɛfa ne servants foɔ so ɛna akyerɛ deɛ ɔbɛdi nkunim anaa akyerɛ deɛ onyame achoose no. then Sɛ yɛ onyame na choose deɛ a so onyame na ɔwɔ final say deɛ if a in ɛne ɔbɛchoose leaders then through apostles, through pastors, through evangelists, through teachers, and through prophets. Obey choose leaders through his servants, he is going to the choose prophets. And until you read 1 Samuel chapter 10, verse 20 to 21. Israel for Kotoaba. Tribes ni na Shiabu. A Benjamin, the family and winning election. Select strong men. Nana saw Kahubi. from the church. No more to Abanama saw. But not Prophet Samuel. Nyamin nam no so edika anointed Saul. Now prior A to professor actually Saul. So obey your leader. Obey your president. My God. Enti men kabida. Sama Christo ninya politics. That- And kabida. do not ever say Say ni kwansa prophet be professor actually nya obey wini that election. it is inappropriate for a Men kan say ninjro. Organization. Enya position. Ewo wiase mu. Di ɛdɔm so politicians. Menya sure say abɛkɔ market. Aka akɔfrɛ kayofoɔ. So mumra na yɛmfa baako ɛnyɛ MP ɛwɔ Bonahafo. Na yɛmfa baako ɛnyɛ minister ɛwɔ Ashanti region there be ɛyɛ politicians. rather And a selected leadership free. And you kɔ see ekoyi nam. so Omo mu ne selected leaders free. so And unti hunu say baby a wiase choose leaders free. Se Nyankopɔn fa ne nkoa so. Kyerɛ nea also lead organization bi a ɛnyɛ bɔne. Ɛno nkyerɛ sɛ saa nyame servant no ɔyɛ politics. Nyame anim ade a fɛ ne politics ɛni nyame anim. Ana nti no si agyan asase wei ɛma unbelievers na ɔmo ruli onyankopɔn nkrɔfoɔ. Ɛwɔ sɛ yɛ na yɛ choose because onyame na choose. Nipa be decide but onyankopɔn no choose. Kɔkɔto aba but onyame ɛna ɔbɛkyerɛ nea ɔno nyame ebe choose. Ntimi deɛ sɛ Kristofoɔ ne mebɛyɛ adwene a fa hyɛ otirim sɛ ɛnyɛ bɔne sɛ ɔde ho bɛwura amanyɔsɛm ɛnyɛ bɔne because Bible sɛ nipa bɔnefoɔ a borɔnsam ahyɛ ne ma odi ɔman n'anim a ɔman ne sofa ba ne yɛ nyame nhoma hyɛ ne ma odi ɔman n'anim a ɔman no edi yie adanti na duru tam bi a kings ɛkɔ war ana ɔmo take decision a na ɔmo kɔ akɔbu sɛ free professor ɔnom sɛ nyame servants monkyerɛ yɛn deɛ yɛnyɛ ɛwɔ sɛ yɛbrɛ yi mu saa nneɛma no ɛkɔ so saa pɛpɛ. now mehwɛ no mu sɛ time come election bɛduru hɔ nom a yɛbɛfrɛ prophets yɛbusa prophet sɛ na onyame ka hɔ na nyame atwi so no ama ɔman now I am looking na forward yɛmfa lu deɛ nyame atwi so no ama ɔman no ɛnkyɛ kokromotie enti nipa yɛ choice ɛnyɛ final yɛbɛtumi atwi so ayɛ mistakes but so nyame twi so ma yɛ But- no mistakes but if ɛduru time bi a nyame bɛtumi atwi so ba nipa na nyame bɛtwi so no obɛtumi afiri nyame kwan so ayɛ disobedient against God ɛbaa no saa bɔ sɛ nyame atwe ne ho na ɔsan hwehwɛ foforɔ. now it also happens Wei kyerɛ sɛ nyame onyae so ɔbɛtwi so enti onyame bɛtumi atwi so ebia ama wo family ama wo nation anaasɛ ama individuals or for certain individuals sɛ woanyɛ obedient ama nyame no ɔtwi so wo no a ɔbɛreject wo akɔtwi so another one. Onyankopɔn sɛ Samuel now God said Samuel gyae defende a wo defende Saul no
because my reject no. Stop. Me choose no, but my son reject no. My son choose for. This time the memo mine and kotoaba, me choose. I am on mine to abano, omu choose wrong one. When Timmy choose and also for horn of oil. Ko Jesse family mu ne kokwan nointe ne baba ko. Enti Saul nipa choice, but David onyame choice. Enti choose akwa choose 7 December yi choose onyankopon choice. Where in your politics? Where you are may ashiase and o may impeda and once an American. But a dientina darkness overshadow light. Oh ya tami. So ni group bimu mpanin chusu sebra be head. Adise o group bimu. If you are not within Freemason, for instance, mama yanjis had yen mfi o munsem. you know what? Let us take We Christians na yen chusu. I was here to me catch on Yankopon say, ya per Trump, for Trump my. now we Because on no, Enobia, and Radua Chusuno, I'm a the great nation. A deity also called Chusubia, Oba Obepini gay, lesbianism, and it's how Mukan say L killed and then the alphabet society. would you No, Mama Sexual Mayan relations. corrupted asasi. You know Because what? Namediama Nipamba. Let us Ahaya real. Na Christians send you one upper hand. So open our majority. Our spiritual parliament house are Christians. Christians also. Actually soon be our asasi. It is a Yamrasa Bedafia. Yay, and a majority. now And other ones so a minority. And Yan was here choose. Yan was here deciding. And your minority. And your Freemason. Illuminatis. And you know. But a Christians. The servants of the Most High God. Even Ghana, Illuminati. Christians also. Say, as soon as Now take sure. any majority. Now, didn't I am a minority for not taking over. Now, no chere near or my name call. So why are we allowing What is those that? in the Okoka yes minority? warrior politics. Yenim sunsum nim honamu yenim chrono yenim. Eno tina. So far as I'm in Ghana hanede. I will choose and choose. Because my heavenly Father on our final say, Okokotuaba, but my heavenly Father, our friend Prophet Owusu Bempah on our final say. Share and your politics and co. First, you trim this kind of faith. Baby, I will be a who say we are majority leader. In your family, when I am majority leader. In your domain, your working place, baby, I will be physically and spiritually. First, you trim say when I am majority leader. Don't bow for any demon or human. Majority. Power na Christ at the amount of Emsa will win him on Tiasia. It seems And you may be control. What also controls Aniaman? that Anamia, we do not know. showing him what paper, Bawuni, Mentwasi. Pray every day. Vampire debia. And that bit my fast and fast. And on the days you can fast. Read the word of God. King Kanyamiasem. Meditate on it. Worship the Lord. Praise the Lord. Every day. Asana Adiachi. And every day, Even one chapter and part enough. Even 1 hour prayer and part enough. Do this continuously. Ube usampa. We are majority leader and part. But so who knows only Yankopa covenant? but Who knows only Yankopa your majority leader in your family? Jezebel. I would me more defo Johnny. Jezebel More defo be and shankom. into the wilderness. Because of fear and panic. And come Shabay and a fear and panic in him. A decree will be made. Bible me free Genesis Let go see no Revelation. prophet- Fear and panics in Guam. Let no prophet. Fear and panic bear a chain. Send no way case. Yamidin so be serious. Fear and panic bear a chance. Let's say John Edru Nenivi. No see croi bedania manfo. Fear and panic bear a chance. Now on my team. Yasimo di for shankom. Ebe cause fear and panic. Nasa fear. Mani panaso amanam panic. Ya bedena.
ɔbɛhwehwɛ Awurade ama onyame agye no aban bie ni hɔ no ma waba Ghana aba bɛdi ɔman yi so a ɔde saa mmara wei bi abada sɛ bi abadade a ɛne na yɛnya nwome Owusu Bempah menhu president bi a waba Ghana wama ɔsahene anaa police panyin declare sɛ ma odifoɔ bi a nhyɛ nkɔm ɛbɛkɔ so fian panic na akɔmfoɔ no deɛ ɔmutumi hyɛ nkɔm ɛkɔ so fian panic but adifoɔ deɛ ma ɔmu nhyɛ nkɔm ɛbɛkɔ so fian panic ahuru bi da agye sɛ aban wei onyame sɛ mepɛ sɛ mekum Ahab hwɛ sɛ wosɔre tie onyame adifoɔ a now planning evil against the prophets of God. So planning evil against you, against the Lord and his prophets. God also against you. Some people say, "What how a diffo? Am I diffo to tongue? Onyame so be planning wu. When him say Ahab or catch an asrafo, some Micaiah. Our who and his wedding when I made pretty chill away. Yanchi chino. And fan concoto. Amenem no kwaba no be quality. Yanchichire nkɔhyɛ fiase na ɔkɔ akɔdi nkunim aba abɛtwaniti ɔkɔdi nkunim abɛtwaniti si edi nkunim pa ade a de bɛyɛ Owusu Bempah si edi nkunim pa ade a hey you are cutting your own head wɔn kura mpɔnyame ma wɔn nkunim wɔgyina na wɔnya kura ntu bɛdi nkunim because onyame tumi resi nipa baako as a nation wɔn ma pam ɛda mi ni nyame ntɛm. Now who betting you kume? Now you kume on a bekume. If you are betting you take me out when them, but men papadia you can't. Because a group baby on your me, I shall have your titty a defu. But ye babeku on your me and penny. On your me, my cram yet she Peter, a court to a fiasse. But I dear bet you on a herald, a cocanity, and when your man about four could deliver. Said the old Betty Peter, the company on to me. Said the old Betty Paul, but a company on to me. You can't. Ahab, or Miashi Micaiah. Now Ahab caused Micaiah's arrest, and he was incarcerated. God was quiet. Or send me Ahab said, when I return with victory from battle. Now the Bible said God gathered his armies. And was say I can Bonia Ahab Afenti. I tell me different me per se. To kill him. I can Bonia a bay a plan a different me per se 2-3 Ghana Kunyanosu. Namaya can't hand it Ebeka. As soon be a normal, a better Christos, a woman. It is impossible. No! I'm not possible. Sheye, I will now be choosing. Be careful about the Menyamin Mahunu, the Onunya choosing. Now, so far, Kokrumuti choosing. Because now, Babe do so. Udiagra, Obetimi a show. I want me call a rat decra nase and Kosum. Timoma Yanina ho. Na mo nyehunu sɛ onyame o na choose final edifo a yaso o mo nkom sha hwɛ now prophets so many years mama man yɛmfa wo manum asɛm eniam yɛne majority yɛne wo see rule this nation me president a ɔtena konwa no mu a na ɔpɛ directions a ɔde bɛyɛ bribia ɔbɛn kwa from men of God. Na yetimi eni nyame anante oman sanka yetimi ne Awurade nante eni yanka yempanifo timi ne Awurade nante no kuremu anka yentena sika so makom ne ye yeti sika so kom de ye sesei yenti sika so bi yeti abo stones so ana wenye so no mu ade eya no kra na America respectful. But the man of God is speaking facts. So you said that ladies and gentlemen, you are the one going to cast your vote.
According to Proverbs chapter 16. Men can't tell me so we are Christian into your own tuaba. Don't tell me you are a Christian so you don't vote. One tuaba, minority for be but tuaba. Abe shemra, I'm a majority ni. We are Christian. Now if you don't go out to vote, those on the side of minority, it is men who cast their votes. But the nyame and ochre ne a ode o man na amano.